we Prince Owusu Asiedu na wote ne kano na yento so ema wa mede wo ekọ Kintampo South mansini mu na drop so panyi ho no mo na de ato dwa se eba no enwomasua Fulani fo ne titi wo ma no enko school nti de o man ne se wo a ye Fulani ni na wa ma o banko school no mo chewo a e wo se mra no ene udi pa wo de sakokoboyi ene engineer mo se de be ye enwomasua ho nsem ebekọ na nim wo ho. Science wo person kwada nyina enya akwanya ko skumu ko sua de emfa ho ene ebia wo free ene yesom a wosom ntina wode F-cube ebaaye sebe ya nkwada nyina benya akwanya akọ skumu nanso Fulani fuo bi emma wo makwan emwo nko skumu enkosua de eno ene nam so a Police Inspector Augustine Adwan ya wo Kintampo Division ede kokobo amane Fulani fuo a owo ekrum ho no mu nyina se woma kwan no nko skumu enkosua de entesa obema emra ene wono mu adi mami e de sansemi tudwa wa abra woda 3 unit classroom block edi ema adesua for wo hilltop ya wono mu oti hono mu dodo na ye Fulani for Kintampo edi ye hu se Fulani for na wa han do na mpempi no so mu ko umudwa so a no meja nkwala ne na de bi omo yira no mo de ya bre nti efutu ede mo ma ne so mo ma kisho se nkwala no mdo mbekosu makaranta o metim di o mako no ma mfo banko no mo na mra ne nyoma eniom beji nti efutu ne ede mo so mbeni mbeko nkwala no ma hye nkwala ni na Zakari Musa Baki Kintampo Dagomba Chief wanukro ye sansu ye dwemtenani a wada coalition of Dagomba Chiefs awobunu East ano obo aban abaso bia ya adufia nti se nemo awun se ya be commission sa classroom ni masalaki a na ye pese ye share adufia hun kina se ne